Once I'm not in your
Anumere Yehowa ensuro bibia no tutu bibia na monsi ye de mo aba no wotwe ekase eboso me di kase boyi ho chia me ya family the word prophet Gideon for Siedu aka Osofo Paduma bi ye ene dai kase boni de adimu akoten eye yebo awura ensuo mu ne yebo awura abotan mu ne yebo awura ennuya mu ene yebo awura kwaye mu yebebo awura abosomfuo mu soso kase yebo no de yede ne nam ne yewia yatiesi wo man ga na mu nsam soso ene da yi wasum enko ba bia na kase yebo yi ene da yi wo be hunu se sunsum mu eniama eye dai a ekoso a esese umma wani ye dai eda honom ene da yi kase yebo ne de mudimu akoten eye yebo awura epu obi wo honom a ohunu ensu a wabu ne ensu keke manu wa kase me mama so nte se emema ne ma mo ba de da wapu mu no wa wale mu nyina na mawali emu na mo be hunu emu nsam amoto so amojunso gu epumu na mo kwa toilet gugu ensu anono adofo ne bo onyum bi se susu awo esubonte this year ni edwemufo ma na mo ne egu rubber echichire etugache mu no ensu ta ekodma ensu ta etwi ede koma ensu etino eye ensunsa soboni a daache no anko antia wo ma wosunsum mu a ebesai wankasa wo abrabo amochire bebrebe ene ohaw bebrebe a ekoso ewo ye honam motibia mu no ensunsu a ye ni no eno ne ye de efi aka no eno ne ohaw bebrebe a ye de ema yen ensu ayade bi a tumi yadai atimi enti ensuo abewadi ensuo eni abrofo kasa bi se water is life ensuo ema enkwa enti mo amuni ensuo ni no weekend dura mo de mo mpenafo eni amanfo ekunu no ekorida ewo pomo no mo nhwe mo hosu yie yesan atwa kasebo ni mu biemu a na yetu fa akọbọla so obi nim de entia abayifo ekohia wo bọla so yake sumina aye adia asumina bola aye adia bia onim obi bia afie mu nsam eno ntini abayifo sode omokohia bola so no enye se bola so aye omofekekem because no opera wo fie abola so no dikogu opera wo bedroom abola so na dikogu opera wo washroom abola so na dikogu enti bola wo hono no woni obi bia afie emu nsam eno ntini abayifo ekohia mu a no makohia wo bola so no enye se bola so aye omofekekem se do mo be hunu de ekoso wo wabra gbom no mo gina so e de yasewo na yetu fa abo wura bayiye mu ya wo bola so die na yetu fa abo awura bayiye mu ya ka bayiye aya honhom a wo sai ade na wo ba wura sunsum a wo ne sunsum a oye ketekete wo so ne edi ensamone pa wo bibiro da ka che so wo de ne bayiye ya de pa wo boa bayiya wo de ya de pa ne se ne timi nsine ebia wo mu maame ewo wo me yensa mienu na aka ne eni bayiye wo baako wo bayiye enti wo de ne bayiye ne ejeje baako ne ma ama ne nua ema wo jeje ne nua no mani monyam ema de ma no eno ba cho se eni amede me bayiye aya de papa bayiye aya bayi kwasia yamfa enye ade papa asofo bebre aya abayifo dano ye hunu sofo ma me bia watu fa akosi wo bi danso na wo kyerɛkyerɛ ensori a wo ye da ikoko mu enti ye ka bayiye wo sai ade bayiye wo mpa de papa bayiye wo di amanfo adi monyam na dura na dro ode akɔhye agyanan mu enti bobi bi obɛkyerɛ sɛ me de me bayiye eye ade papa no bible se wo boa na sunsum mu to so no enye no kore saa wabayifo bia no ne de ne se ade achi wato yare ama wo mu ba wura sunsum koto yare 50% so mu timi de se de eto yare e de to enipa abra poso wato yare ne ma wo saa na so wato ni 50% ka wo se wo di 50 billion e sa yare no enti bayiye wo ho no enim omani yosi bayiye wosi wa bayiye se wo baba be sei eniema ya wo bayi bonsam ene wo bayi hima
bayibu nsam de wɔsene ɛma edu emema abayifo no aya no wɔn yɛ den pa wɔn yɛ hye wɔn yɛ nam so wɔn anhyie nyamigya bi a ɛnyɛ ade a wɔn betimi agya wɔn mu da biara da na ade a wɔn betimi ako ade atia bayie ɛyɛ ɛntɔmɛ emura abronkuma ɛne bɔɔla so ɛnɔteɛ ɛne sunsum asa wɔn betimi ɛde saa adeɛ no ako atia bayie anaasɛ sɔɔfa ɛna sunsum mu so no adaa nkyene aboɔ no ɛkotia bayie paa ɛni abusua yɛ guso ɛwɔ bayie so sɛ yɛka bayie asɛm akyerɛ wɔ ayɛ na ebinom ɛngye ni obinom deɛ onim sɛ wofiefoɔ ɛnyɛ nkurasefoɔ a ɛnka baabi a na wote no ka wakyie ɛnka brokyerɛ akɔkyerɛ nti watumi asi dan ɛsɛne sɛ wofie abayifoɔ yɛ nkurasefoɔ nti no wode tare a na ayɛ dɛn awan bayie ɛwɔ hɔ paa sɛ wonya asew bi a wɔyɛ bayie a wo barima no wabrabɔ nsi wo yie da woanyare a da biara no na wadane kwadwo besia yɛtu faa ɛde wakɔ nnua mu yɛtu faa ɛde wakɔ kwaye mu yɛkɔ kwaye mu a yɛsi nipa spare pass nyame ne wɔ nipa spare pass na wonim baabi a spare pass ne gu nyame ade gu kwaye mu enubirem ɛno nti no wɔse yɛni dua na ba na yɛmfa na haha ne nya dɛn ɛnsa yareɛ enti obi bi a wabɛn no wonim enubira ɛne ɛnhaban ma obi bi a wabɛn no wonim enubira ɛne ɛnhaban ma enti no bɔnwo ban na wɔman Ghana na yɛduru no sikanibere adɔɔso nti atwitwa nti so ayɛ dɛn adɔɔso obi ayɛ desperate for men enti wɔn protect wo ho a adeɛ bɛyɛ dɛn ɛbɛyɛ wo ɛdeɛ nneɛma ne yɛde protect yɛn ho ɛwɔ kwaye mu sunsumasa ahomakyɛm adubrafoɔ nyamedua abonsam esuro nyame bewu ansane mawu taame awu emme ahum na ham wei anyina eye eniema egukwaye mu a wɔbɔ adeɛ nsa no ɛde ama yɛse yɛmfa nyɛ dan protect yɛ ho na wɔbonsam antimi anyɛ dan anya yimu kwan na yɛtu fa akɔ yɛtu fa yideɛ na yɛtu fa akɔ ɔman Ghana mu biem wɔman Ghana mu ayɛ hye nkurɔfoɔ bebree akɔgyegye tumi abɛhyɛ ɔman yi mu enti wɔ hɔ nom a wɔwɔ anyɛ mpaebɔfoɔ na wo sunsum yɛ ha yɛde wo ebetwa so enti ɛsɛ sɛ wobɔ ho ban ɛwɔ ɔman yi mu enipa bebree si na adɛn na nkwala asɔre atia mpanifoɔ ɛwɔ ɔman Ghana emu saa the moment ya empanifo na anye omasede no omo amamere no ahonhom tibi bowura enkwara ebo omo ye dai esore ye dai etia won na David ehye enwan so ehwe enwan wo hwe esirem ehwe enwan na Goliath ye obanin wodi wo man so wanye na sede enti David etimi kun Goliath enti no de enti a enkwala asore atia wɔman mu mpanifoɔ no sɛ enyapade a ɛwowɔ yɛ man mu ne ensuonsuwa a ɛwowɔ yɛ man mu no yɛ tonton ne nyinaa edi enti ahonhom no akɔtena nkwala anim na wɔn sɔre yɛ den etie mpanifoɔ deɛ yɛbɛhunu no yɛnyɛhunu bi da wɔman Ghana ɛbɛsan akɔ n'akyi ne apinisie ne wɔhaw ɛba bɛto ɔman no enti woyɛ okristoni a na wayere wo ho ayɛ dɛn abɔ mpaeɛ sɛde obiara enso sɛde ho kyerɛ no no ɛbɛyɛ west and west deɛ ɛkɔ so ɛwɔ sunsum mu no yɛguetu fa akɔ awarefoɔ mu ayɛ awarefoɔ bebree ɛka sesere kwinfoɔ no ɛgye wɔ mu kunu nom maame ɛnɛ ɔma no oduro ayɛ dɛn aba sire kwinfoɔ no tete mmiri mu no wɔ hɔ near from entafoyifoɔ sire kwinfoɔ no tete mmiri mu no mo yɛ dɛn no wɔ hɔ na yɛ from entafoyifoɔ enti no awarefoɔ yi ɛnɛ mo tie wɔn news mo mato adi wɔsi atagwe
yate denne awale ni bia wutie me ne maame yi bompa ye ne kotete ame awu na efa edware na ma nkunu bi enware ana sunsumasa sire kwin ni bia ni wo betimi di aduru ayeden aye nkunu da biara da aye no kore sire kwin fo ne bebre eko enno so wo makeups bebre be aye charming titi memro wo honom ya wo ba bi woni ni wi anu wo ye magic ntoma edima ema no edikoyi emerima ehwefom enti no wa mo okunu ho ban a sire kwinfo no ede wo mo ntafu yifo ne ba ye den ebe yiyi wo de aya na ede ye bo awura wo man mu nsam kakra de entia empanifo no afa sire kwinfo na no tototo efie ma wo no enye wo mo a sunsum mu no sire kwinfo no video wo mo hwa no mo kwati nyina eto mo phone so na ebedi nabi no na wo de saade no eye den ataki empanifo no enti no esase wo de nsa ebo sikam no wo de koto dan ema wo na kurom ha ye den edwo yesan ye wo sunsum mu bium ye bo me pa cho fa wo comment bra ne ye na kan comment pam bibibia ehaw bia ne fa ye den ebra ye be kan ama wo atiase abayifo bebre abehura nyamedwumanim wobi wo ha wosem ye bayifo ne mesakraye na wobayifo to so wasakra de obedi behura nkwala de ewo ho enti moma yani enna ho akristofo no wobia ne age no enkrofo bi wo ho no wo mo ya bayifo eni wo kwanse ye gi wo mo eba kristo mu esa wo mbese kristo sum mu edi ensamone enti akristofo ema wo maninya den enda ho ene de esire nyina ne yesika kokko mo pe adufudi pefo no ene de esire nyina ne yesika kokko nyame mre ne mre pa enti no ebe ye yie me pa cho obi anfa ne comment mra na yenkenkan comment no enche bia no ye beko break kakra na yasan atoa sunsum kase wone so ubetimi de o comment ayeden aba na yatimi ayeden akenkan ama kama eniema ekoso sunsum mu no eno na ende yede baba besomo no ye ko break kakra bi aba ye besan aba betoa so break aba sabia habaima esmensi enipa enti asasi so ne sei wo mu eye nature nyame ebo wo mu ka ye ho se ye ndi wo mu ni enti ne emema ne ma modun so gu habaima so no enu ti na munya gonorrhea mo sa enye dai enkoda no wo bi wo ho no ma wo ne wo ba ena ye na so anya gonorrhea me pa cha udun so gu ahaban so a unya sa eso ensunsan so no mu akumasefo na mo kwa VIP fo no ni driver ni no agina nchen no ma chiacha moto se kota awoko no munsuo ne ma dun so gu ahaban maso no gonorrhea ene syphilis ene mo ba benya because ahaban no nyame say yedi dua na ba ne yemfa na hahan ne nya den ensa ye ho yare ba wa kase ya nyun so dun so mu ahaban so enti no eno to so eye esuade ema yen mo ne ema ededa ewo kiasum gate yase fitafuo mu ensunsanso amunya eye spiritual marriage na so enya dai entuda sunsumu no de ekofa bre mo no mo edura anwumere ade mo awroro mo ho adare abonten no ebo no nsia spiritual marriage spirit no omo ne nam na
womo ware enipa enti wuta yi wo ho na wugina abonten adware a honhom no atimi ekowura wo na ode wo ayede o yeden wo pe enti mo amunyi mu ho no mo nhwe mo ho so ejie yesan abawura sunsum mu biem yabawura sunsum mu a eniema bebre wo ho ayeye a ekotia yen na sususu yenim ene de wo huru hwio wo kyina binu na eye de ekutia mu a kristofo bebre ba mo ntina fa akono ene mo bre ene ukoji tomatoes wa ha ne wakoji nkyire wa ha ene wakoji awire wa ha no mo ma ye hwe ye ho so yie enya de asire nyina ene yesika kokko medical maka kira wo se asofo no bebre eye abayifu dan mo hunu sofo ma me na wo gine wo bi enchance nso a wo tu no sese wasei enipa ma bebre na urade ayeden ayi ne so ahaban odo ma wani enna ho na ewiase ne baabi ayenturu no ewiase no ayeden baabi ayedu no ahohom bebre ayeden asore eto ehye nyame emaso na yesan abawura ma ye bo awura twokonkun nim eye twokonkun ye fa the Bible no Bible ewo enemies bebre ewo honom abrofo bebre eba ye eba betro spiritual book against Bible wo nyina omo ye Bible no enemy enti asofo na mo kasi Yesu Kristo ekoware France no Yesu Kristo ekotwempena owo no sunsum no wo pani meta transmen kan Jesus mo nyina mo ye pole na no to so no de wo hono no wo hwe spiritual book wa eka wa man mu ha ni ewiase nyina atwi ahia na ni nyina abeto Bible penny edi penny six book of Moses abeto Bible enti no Bible mu nsamni bi wo hono mu a ye yefiri six book of Moses wo mu yi Psalms bebre every six book of Moses ho enti no mo a kenkan spiritual book no aya mo hwe date ye de troye na mo hunu se Bible eye penin wo nyame se nasam eye sunsum na nasam eye enkrante no fanu eye emaba wana moko asafo ho na mo jeja mo ho ma asafo na mo da no sunsum no aware ebeye den ama wo pa se obenya aware aye den aware especially mo amu jeja mo ho ma asunsum so de asafo emo enemo da no sunsum no aware ho beye den ama wo because no woni osofo no abo adwaman aya mo nhwe mo ho so yie na mo nhwe baabia mo bewurawura mo te me da ase abrawa na mo yede mafa mo korowa mo ma mani enna honom obi afa ne comment mra na ye kenkan emam ni amedi kase wo yi ho chia me ye ba me the word of prophet Gideon for asiedu dudu na afre wo dum jata me awututu jatugu aka osofo adwuma bi eye obi a betimi de ne comment yaba na ya kenkan amamo kama wodo comment ba na ene anumre ya kenkan ayeden amam oba rose ne comment ya ba o se papa nyame onhira na awurade entontom oba suzi say hey warrior prophet you are the best oba suzi you are the best too Prince the abase powerful message Prince Michael said, man of God, you are blessed. Nyame so onhira obibia. Na sesi ya ne yebo awura sunsum mu biem. Ye gusu ewo sunsum kase ebo ni mu biem. Abonsamfo eto yare egu ewiem. Eti obibia ra wo asase su a wo ye onipa wudidi no wonom no. Hwe wo so yie. Wo to aduane ewa bontia no wotesem edi no. Woka in Samsia was what yari domu a say idea area kete. Etu yo Christo ni a wotade ewo ekwan ho abosom paye ansa na waye dan kwadi. Aya mo moto gobe no mo nhwem ho yie na gobe ni bebire wo hono mo a eye enipa agya nan.
enti mo amoto gobe ene kokko no aya na mo ahwe mo ho so yie Abusia yesai ewo kase wonu so biami amidi kase gbo hu chia me yefam the world of prophet Gideon ofori asiedu odo obibia ma nani na ho se de Ghana ayede na amanfo bebre atai ebobo besia obi baji wo sika emano ne wo gia wonya dia wo benya bidia mawo waman ni mu ayede pa etobi kase bo ne besia ma me hunu se wo disika na eyede che no enya dia wo gia wo betua and Obibia will cost bank akoyisika and what will be our money as a bank a day akoyisika na tip off for your day a honum the air question will soon we are synonym. Abusia gusu ewo kasiebo ni so bie mu amuhunu se apapransa etwemu ewo kuroma no matobia di no wobedi enipa agyanan enuani bebire ewo kuromu a yenya ni wobedwom ento ni bedwom enti aya no obibia anya dai enhwe ne ho so yie woman ni mu ayehye azanfo ewo kurom asofofo azanfo ewo kurom akonfo azanfo so wo kurom obibia obaka se fasika ebeji double man ni oboa oyebukata papa otimati mbebreti na prokono ya yiti na masama me wate asifra mukata cheni werobi nisra mancha ni ojiwa yo papa ya wana mami ni mwana nyami sana mwana nyami yo osempe musana beji wani monyako agasie aba mari na ni wakasiebo ni so biem de entia wo man Ghana aye bisi basa na wuturu akra ba uhuru the city of Ghana no sel Ghana ahohoma ebo Ghana ho ban no wo mu nyina wo mu atu ekogini bisa enti ani se ko hwe kwa me nkroma tira pan sa so wo man Ghana wo bibiara epese wo yeyi e wo man Ghana enti amanfo afa kuntuna se e de gigi suman ene abosom a omudi moja e de aba wo man yi mu hanom e de kunkum enipa ma enti obibia ema nani nya de ene ho ufra brochire e ba Ghana no wa protect ho ansa no aba na ewiem enye obibra do da mo trando bra mi de mi sada wo trando no me sada why ako amamu empanifo besia na wo mo bono ebe kakra no besia ne be kosoro na wo mutimi entua nti wo man bi ba babeji wo man Ghana aboso abetoye emu nipa nyina sumu wi ase wo ko sofu bi wono okasisia ne hotel ma me kunu se wo ba bawe wo nye hwe ma wo kabere na me wo so ba me ne na me tu se de wo chana na me no na me
Bia no omutumi ene ebo oman no ho pan oman bia ewo sunsum a etai oman nachi bisa wo se Ghana sunsum ewo he na oman no esi apene isei bisa wo se Ghana sunsum ewo he ene enkwala etwa empedifo empawai Send you a woman for some men's will be piano, Facebook for say, more bloggers now. What did you see? Educate a man from Pawano, Montomadaka, and Jumana Moy and a Juma. Sunsun yedi asem ko jisika na oka asem eto obi so a wo bo wudua ebenyawo ye wo ensaman frɛ ye wi ye bebo ewura samampom ye hunu tumi ye den ewo samampom My sister Gislin, you are listening to me in London. I love you so much, sister. May God richly bless you. Maybe about Mama will tell me from Germany. We're beer to Hamburg, my moon. If I'm having conditions, tell me from England. So for our guys, also tell me from New City. They are all sponsor a Billionaires Avenue. I'm gonna almost sponsor Spiritual News. Although another year, but we are Samampum. Yebo wura samampom tumi aiwo samampom eno nti ne Bible say wo besi ne dan na asama adom funa mantimi nya dan entwi nya dan emfa so ne timi isi no asama adom funa manu tumi ya dan yewom wan kan so besi ne dan bosom betimi atwa fa so wa mo bayi di yo wa mo ensuo di yo wo se asama do de en emfuna mantimi nya dan entwi nya dan emfa so. And not just say you want from a beer, a very powerful, a assignment. Asamado from Ayani Hupa, a Bible was obesity than a Samado from Antimia Day, Antimi and Kimfa. So, Nitimi to me a day, a Samado from Mum, a Samado from my ever chief of Swamame, I know anything, and some my friend ever home. Obi bi obekase ensa my friend any one mono wabua, ensa my friend a day ever home. So enko fresh Samuel esaman
Yawo enkurofo bi omukọ samampom kọ samani nipa ema asamado na asamado so ne yakọ samani wa agise wewu ansa no ba bi yebedi wasam Amisika tamo afro ni na program don't be for the program Kare na me wasam me na me tu Sasa wacha na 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 Akasa tumauka sana ngeni na yo program Mutu kula program tu abiaswe Ona me botazo sabra me na me tu yo Kanta ine sana bajo ai Ababra ma Emra Samuel ewu ye na so nyame apa wona na onya obibia elele enkasa no okofre Samuel esaman na Samuel esaman ka kirete baabia me wona de be kire ne so wo na o manyina ye den e wo happy enti ensaman frɛ ye den e wo ho enti sire kwemfo na mogigi amanfo di esikadi na bloggers na mogigi amanfo esikadi ayeye yamanfo ema amanfo no me pamocho mo ntomadaka na adwuma na mo ye no eye owuo adwuma pa Owo ewo pampa aka 14 days amwa be wu a pampa asamado pampa ye den ebon wo ho enti obi bia owo sunsum ani no wo hunu wa onim se eje bia wo be ye den u ba be hu aka 40 days na ama obi ewu a asamado mframa be ye den eba be pofa ne ho enti no asamado mframa eyeden esene bayie asamado mframa eyeden esene posom asamado mframa eyeden esene motia mframa kora enu kire bible say wo besine dan na asamado mframa ntimi nyadan enti ya wo mframa bi wa asamado a ano eyeden asamado eyoman wu a ensan so the Samuel wu ye ensan Eto bibia na ubewu no enye den ensan Family dey me from England. Mami Amma Esther was also me ewo USA. Mami ya me from Canada. Yami shira munyina. Enne ya beti ya sumun sempa. Sunsum ne egumu ahoro obia ne de ye wosunsum bone ne wosunsum papa omu nyina so no omu hunade ntia ya ne wa ma wani ada baye ohunade obosom so hunade eni nyame adom so hunade sunsum mu no eniema bebere wo honom ntimi wa ya ne wa ma wani ayeden ada ho na wahwe ankrofo bi yie ewo wabodapom enya de esene nyina ne yesika kokko obi wo honom a enimonyam nyame de ama wunti no adamfo bi timba be batawo na wahwe ne sunsum no wase wabodabo entima wani nyeden enna honom obi beka se da adom yeje ukite adom a obi betimi agye afiri wonsam ukite nimonyam obi betimi agye afiri wonsam aya nipa bebre sina de na ye man panifo no mo kobro kira wo nkomu se dia wo broni asiesie ne ho no na ade nti no mo ma mesiesie ye ha susu bi okubra da kwa susuma tia konya ne so no ma me wonya hu no ye o fiefu a ye wa wo se ma pew ai ke aseda so
no ate eye mercury enti no wo ho aya ma ate enhye wo ho sadi emotia ne bosom esuro mercury no sa ne ate hye wo ho a obi entimi ema ma me yusika Mami ene de yebo awure duabo mo be ka se adie ni duabo wo bi yo bi bibia na onipa ni dibi mo wo ni dua ebenya no ene anzo obi bo dua ni na bibi wo ha fa na de ekoma na anya sa dua no ebenya wankasa ti se obi bre wusika na wo boni dua ne wa fa wusika won ba ko ni sika ankoma na dua bo ne benya no because na japade ye dai e wo honom enti ni dua bo no duabo eye djuma pa enti no se obi bia wo bebo dua e wo social media na nya de ye be ye djuma nti wo kosama ne obi wo koto a ye ko kan kire no ye je wo bebere bodua enya djuma ne duabo ye mfa camera ento so wo be ye obi ade wo sunsuma ye kan kire no eti asofo na ya mo kese wo epuno chi osofo bi obeba out abe attack Christianity aya hwene yie na etie ni yie ebia na odi bibia hyede wo odi bibia hyempase enti wa attack Christianity ni saa na obe wo se ba ka obe da de ko ne adi Mami sunsu mo brodi mura no ne ya abayifo alupire wo mudi tu ye sunsu so ne enye entare ne kire se ye powerful adon no ani tumi ni de wutimi ye no eno ne be kire so ye powerful entare ne di aya ne ye bonus aya ye wo akwala no kita ne nkrabia ne sebre eno ntina wo be wo akwala na moamoa ne nsa no wanya ni papa enwale wo ba ma wa sunsum no wo gine ni monyam no wo hye yare e de ama abofra no yensam aye yenkrabia ne ye sebre eno ntina obi bia wo ye palm reader no wo hwe won nsam otimi hunu ba bia wa brabo ekosi eti wo wu akola ya no wahwe ne yie titi mire mu no ye wu akola ye di kurobo ebo no ne ye dware no wobobra pamu ne ne akola no abeye bobra pa eti wonyem wabompa ye ne ka kire brade se omo wo ba ne ho ban man because akola na e ba no okita ne niam nyina no wode ye den wode baaye enti na ya hwede wo be dware wo ba ye mu bebre jeja ye ma abayifu dware wo ne akola ne benyi no na wo mo bre Você
ho so yie ye ka spiritual marriage esane te se coronavirus me pa cho fa me call Leviticus nyen kan spiritual marriage kakra enkyere wo na mo wuro de ekoso ewo sunsun mu na watimi abọ mo ban waye o kristoni na waye o jidini dia once in a week bia anase once in a month bia ne de espase ope sunsun mu ade egu nsuom na odidware na enema timi yedai edane emawo before you share I can cast him Leviticus 15 and if you ask was say Amerima ahosini fi was Amerima ahosini fi say na radical such a Moses ni won say mo kasa nche Israel for ni won say oberima biara se ne hosigu was oberima biara se ne hugu na hosini ntine wonte was na hosini ntine wonte na de egu ne ho fi na hosini mu nie was de egu ne ho fi won na hosini mu ye ka ne wa hosini a was sperms obi wo ha wo beda wonu obiara na ye face you go school no more tete omo dada ye udu adolescent age and saade ne yo we do adolescent age awo 42 43 ne still na gusu your man you need to wake up ma wani na wo Asa na hosini free ne honam anase na honite e ma ne honam anisi eya ne ho figuo e na ye biara ade ne hosini beda so no se e na ye biara ntine wo bie kwabonti ne wonni monipa wakohia no wonni sunsuma etidi pakoni mu ya wontia ne wonni sunsuma etidi mu kan ye go ose na ye biara ade ne hosini e beda so no e ho nte was e na ye biara de ne hosini beda so ne ho nya dai ente na ade biara obetena so no e ho nte na de okane na ye no incident was the wakane na ye wonsin ntade no fa nsuo nyare no fa nsuo nyare na ne wonti kosi anwumre na wonti kosi anwumre ma me bisa so wadware ana wadware unyare yem esunsu ma pankyere ya dai na fetare na ho nya dai ete osina de otena ade ne wonsine atena so no wonsine ntade no fa nsuo nyare na ne wonti kosi anwumre na ade oka de ne wonsine honam no wonsine ntade no fa nsuo nyare na ne wonti kosi anwumre na sa de ne wonsine no etente so agu de ne wonti aso what say wo kasa poni ntesu egu ho so a wonsine ntade wo say twase wo si wo ntade no fa nsuo nyare na fa nsuo ya dai etare na ne wonti kosi anwumre na wo wonti kosi anwumre it is spiritual marriage no sanesi coronavirus utra ma me da bia me cho say edware de ehu yinya pa because no one na no wonni modi pa ba ko sia no bi ebirum kita pa lock wo de ho bona na wo niam nyina start say wo de ho bona na wa bra bona free 100 to 0 echira bena bring nyina no you need cleansing because they be as spiritual marriage wouldn't be you ba wonnam aduane na wakoto no wonim de oyeye banku na wakoto wonim de okaye atare na wakoto no force ntale no wo force brazier no wo force pant no wonim obroni ku a wo sheye ansa no wo sa ko she maame bo ho ban protect wo ho then ye mantimi nya dai endane fa be ko sam 91 ye kenkan bibi wo ho nkyira achiefo sam 91 Atifi asem no Sam 91 atifi asem so susu ni hintabia wase de otro susu ni hintabia no otra twede aponyina se mesi awade se woni me twa nkobia ene ma bank ese minya kopa me de me hoto so ampara woni no beti wo afiri ofiri nsumfu afidie mu wose woni no beti wo afiri ofiri nsumfu wo kwa wo bedi no bia sum fidie wo kwa wo bedi na ya sum fidie wa menam eno te me se bia ma ye ni na ho ame hia ma woni na ho ma woni na ho na ye tete abetie no na ne cha no wo kwa wo bayi woni mu de obi adwen fa ho wo kwa wo bayi de woni wo sere woni mu de adwen fa ho sunsum mu ne mu woni na ho eno tie ne ye de kase ye boni nam ye kira woni ye ma sunsum mu no wo boni fo ne ye praye kura mpo no praye woni ma de sunsum ye de praye wo ho no ye de stop ne ma ento bibi a wo pra a wo jeja praye toto abonten no ha obi ba ufie ho ne okitatumi pone na wo fa praye maame obi wie o obi ye bayifo no chi mo praye to ne mpase won timi ntuta praye wo ho do no
praye woni mu ade a praye ye den eye ti yemma ye ninya den enda ho kare go o se wona no beji wa firi ofiri nsumfo fidie mu eni wo yade ese ye mu wo de ntakra be kata wo so na ne ntabe ase na be kwa akoshe o tamne ne katabo wo se wo nsuro na djubumbo wo se wo nsuro anadjubumbo ha ye wo bayifo mu tu awia eme ma bonsam no eni bayifo titifo bayie no wo de awia nyina wo mu tu Told us here, and as soon as someone shall obey for every cookuro be one or money 10 kurono. What was a kurobi or honor and can my womb? And to obey for a cost kurima, won't mean I know who quite because and can my pond, and so that I know who can. Told us here, and a kurobi or a chiclamine or cramen, and to obey for the corner, won't mean I know who can, and so that I know what bridge is. Enta before wo mu kokuro bi mu a omo mo ne tapa ansa no ma ye den wo makọ ene bayi tumi ne etibi da ne mmoa bayi te de bosom da ne mmoa no bosom tumi da ne mmoa saa so ne bayi tumi da ne abo tumi da ne wo tumi da ne okraman wo tumi da ne atefre bayi tumi wo tumi da ne atefre to de bosom tumi da ne nini Denchem, Opedemre, Obore. Saa so ne bayi tumi so ya den edane dan enti bayi be dane aboa kokuro bi so a omoneta emo a wo kurom ho ansa ne wadane saa aboa na ye den etimi ya den akọ obi odo be ko obo ho ni nanimu ye den ekeka no etimi so animu nyam no ye yi ato akore Can you go? O so wi so na djubumbo be ma etunam awia kete o se be ma ye den etunam awia kete o ya we do ma nenam summu wo ya ni do ma nenam summu nsanya de ese ade awia kete nsanya de ese ade awia kete o se apem beto wo chem o se apem beto wo chem no pedi beto wo nifa yes lord wo dia renka wo o se wo dia renka wo because ne urade ani wo so enti nya dia saa dia ne bi ba ye den be ka wo amen woni na ho bayi tumi wo ho ensuo tumi wo ho aboso tumi wo ho ensamafre tumi wo ho sunsumu de wo be hia no obi wo ba wo be hia no de ti na enante obi wo ho a wo be hia no ni wo de ti e na enante enti ma wani nya den enna ho enuane ye tototo abontin di bebrebe no etiri ko fa yare ebre yen wo bi ho a wo ye ponsam bayifo bia de papa bia ni mu was say ade no de ama won ato di na ne yare aye den atowa ato so adane yare aye den ato so che ese so ma wani ya den eda ho Fame ko Leviticus 4 ne kenkan bi wo kire won ne kase e bone time na ya so Leviticus 4 etifi asem no o se bone ho afode o se na radi ka che Moses say kasa twa Israel fa ne se won say se obi anse na wanya niam a Awurade ahye ne se wonya ne mu biara se so osofo a wasra no osofo panyi what osofo a wasra no osofo panyi ene Ghana fo osofo bebre condemn Bible say the Bible is fake because of a DNA spiritual book bi a wo manyinya amen wanu mu bon sere wonana bi wanu mu bon sere wonana Bible na ya wonana sa spiritual book ne beto Bible no kan ye gwa o se senso osofo a wasra no sofo pani eye boni wo se osofo a wasra no sofo pani eye boni a ema o man ni disua ade ne boni a wo ye enti no enti se empanifo ye boni a de apinisie ade ohaw ade kwanana ade ohaw ade apinisie de wo man no tikana fo empanifo mo check ma bra bo yi Can you go? What's this sort of penny? When you want money to so and then the pony or ye nintino. Manifan and Trini was in the pony or ye ninti, manifan and Trini, or dot more in a home. And now will be Piana Medada, and then you power dad, and you papa, and you power woman not dead. One more cancer may yet dead. I want more dad, and you padu will see him, not walk with that continue. And the fake life I had there.
ɛnyɛ obi a ɔhyɛ atade kuntan ɛne kyerɛ sɛ wapɛ obu ha wɔn kase koto lapɛ wɔni bi ɛyɛ kasa ɛyɛ ano ɛyɛ adwen ɛyɛ format enti ma wɔni nyɛ dɛn ɛna wɔn kɔdan n'akyi kɔhwɛ deɛ ɛkɔ so ɔsɛn ne bɔnni a wɔyɛ yɛ ne ti no ma ne fa nantwinini a wɔdi mu wɔsɛn ne bɔnni a wɔyɛ yɛ ti yɛn fa nantwinini a wɔyɛ dɛ wɔdi mu ɛmɛrɛ awurade ɛmɛyɛ bɔnni ho afɔdeɛ na wɔfa nantwinini no mmerɛ ahyia ntomadan na no awurade anim na wɔfa ne nsa ngu nantwinini n'atifi wɔsɛn wɔfa ne nsa ngu nantwinini n'atifi wɔsɔfo a wɔayɛ bɔnni no ɛkasa wɔde hukum nantwie na wɔde patama ɔman no kani ɛkɔ. ɔsi na wɔmfa ne nsa ngu nantwini n'atifi na wɔnku no wɔ awurade anim na wɔsɔfo a wɔasena no no ɛmfa nantwi no mogya ne bi nkɔ ahyia ntomadan na no yes na wɔsɔfo no mfa ne nsa tea ma mogya no mu nti wɔsɔfo a yɛasra wɔ no wɔne obi kɔda na wɔanware no wɔne obi ɛmaa na mo gyegyaa mo ho ma asɔfoɔ ne ma wɔm ne mo deda na ma wɔadeɛ ho bɛyɛ den meka biribi akyerɛ osunsum mu ɔsɔfo bi a wɔgyegyaa wo ho ama ne wada na yɛahwɛ maa no mo mo asɔfoɔ no ho gyegyaa wo ebi ne mo da wɔ bush ebi ne mo da wɔ hanom no mo awade yɛ ho bɛyɛ den kan yɛ nkɔ so no sɔfoɔ no mfa ne nsa tea ma mogya no mu bi na wɔmpete mogya no bi mpena nson ɛwɔ awurade anim kronkron bea no mu na ɔsɔfoɔ no mfa mogya no bi nkeka aduhwam hye abukyia ɛwɔ awurade anim no ahyia ntomadan no man ho na wɔnhwie nantwie no mogya no nyinaa ngu ɔhye afɔrebukyia no a wɔhye so ntomadan no ase na wɔnyi bɔne ho afɔdeɛ nantwie no sradeɛ nyinaa mfiri ho sradeɛ a ɛkata yamadeɛ no so ɛne yamadeɛ no ho nyinaa ɛne saa wɔ mmienu no yɛwɔ sunsum mu nneɛma yɛ den ɛwɔ hɔ na ɛnɛ bakateria dɔɔso mi ehunu kramu papa ɛnɛ ɛnɛ sisi yɛ na obi ehunu sɛ ɔsɔre yɛ amekɔ yɛ sunsum sɔre ɔsɔre yɛ amekɔ nyame yɛ adomu a yɛ next week news a yɛ de bɛba no ɛyɛ spiritual church news sɔre ho nsɛm ɛyɛ spiritual church news ɛno de yɛ bɔ wuram adwo sukɔ ɛwɔ sunsum sɔre mu nwuru sɛ sunsum sɔre no egu ahorow bebree so ti aseɛ sunsum sɔre no bebree egu ahorow nyame yɛ duma next week no yɛ kasi ɛbɔ no yɛ bɔ wura sunsum sɔre mu ɔdɔ wɔwɔdi na hɔ yɛwɔ mmoa sunsum mu no yɛde gye nipa nkwa yɛwɔ mmoa sunsum mu no yɛde sacrifice ma nipa ɛma nipa ɛnkwa ɛtena ase ɛma nipa yareɛ da ne so no yɛbɔ yareɛ na da neɛ ɛma ne kɔ baabi afiri yɛ ɛdɛn ɛbaayɛ ɔdɔ wɔdi da hɔ wate na yɛtete apɛteɛ no na ne kyɛ no wɔman no mu yɛ den nipa bɔnefoɔ yɛ den ɛba wɔman no mu yɛ den pataku ɛkɔhyɛ nnwan ntaadeɛ ɛbɛka sɛ wɔn yɛ nnwan a wɔn nyɛ nnwan because wɔman no mu ayɛ den obiara so mfa ne nsa nyɛ den ɛnyɛ dwuma bi kakra a wɔbɛyɛ no yɛ ne mfa mpuntuo nyɛ den ɛmmerɛ wɔman no na baakofoɔ ɛnsa entimi nkata onyankopɔn aniwa ɛsɛ praeɛ woyi baako a ebu woka bom nso so ɛyɛ dɛn emu ɔbaakofoɔ ɛnkye ɔdamfoɔ pɛyɛ mpɛ biribi kakra ɛnsi yɛni so na yɛnyɛ mo sire kwenfoɔ no a mo didi boys n'akyi no baabi a wɔn nam ne baabi a wɔn wurawura na nneɛma a wɔn kyekye no sɛ nyame bie w'ani na wɔn baabi a wɔn nam a kɔn hyia na wɔn fa wa wobɛsi fam wɔn hyia na wɔn fa wa wobɛsi fam ɛmaa wɔ hɔ yi sunsun mu no ɔbaa yɛ adeɛ bi a sunsun no ɔbɔ adeɛ ho saa na mmaa yɛ dɛn ɛteɛ sunsun no ɔmultiply adeɛ ɛno nso na wɔde mmaa ɛyɛ rituals ayɛ ahwɛ ɔsɔfoɔ bi a wɔnyɛ papa ɔsɔfoɔ bi a wɔdi esuma si dwa wɔtaa pɛ mmaa papapapapa mɛka adokwari akyerɛw wɔnim deɛ ɛnyɛ sɛ ɔpɛ mmaa o wɔne wɔn da ne nyinaa no wɔfa nneɛma efiri wo ho ɛde yɛ adeɛ wɔ sunsun meka no kware akyerɛ wo
wɔne wo de nyinara no wɔfa nneɛma firi wo ho ɛde yɛ adeɛ wɔ sunsun ma wɔno ne di yie na wo wase meka secret na ayɛ dɛn akyerɛ wo sɔfo bi ɔpɛ maa no asɔfo bi a wɔsɔ ɔyɛ spiritualist ana ɔyɛ sunsun sɔre ne wɔpɛ maa no ɔyɛ odwamani no daabi o nyɛ sɛ ɔyɛ dwamani o wɔne maa ne da ɛgye tumi ɛgye power ɛfiri maa ne hɔ ɛdidi yie ɛnɛ meka secret na meka sunsun adeɛ paa na akyerɛ wo wɔgye tumi ɛfiri maa ne hɔ so te aseɛ wɔgye tumi firi maa ne hɔ ɛne wɔde ayɛ dɛn wɔde adi yie ne to bɛhu no ne maa no ayɛ akwasampafoɔ ne nam ɛmaa no ayɛ akwasampafoɔ ne ɔmo ne nam wonnim deɛ nti a ɛrekɔ so saa wone ɔsɔfo bi akɔda abrabɔ ɛnsi wo yie da wonnim adeɛ di n'akyi wonnim adeɛ a wɔreyɛ wonnim baabi a wɔfaa yɛ a wabɛdu mpɛmpɛnsuo sei enti wɔdɔ ma w'ani nyɛ dɛn ɛna hɔ yɛka se yɛbɔ no ɛsi nyame yɛ adom ne adom ɛdom yɛyɛ Friday biara 8 to 9 ɛde sunsun kaseɛbɔ ɛbɛbrɛ wo yɛkɔ break aba yɛba yɛbɛkenkan mo comments a mode ba yɛde mo adwenkyerɛ na mo comment a mode ba yɛdo sɛ warrior prophet God bless you do nyame ɔnhyira wo afmaame ms so say papa God bless you nyame ɔnhyira wo meba adwoa etie me from UK ɔse daddy God bless you Mr. Justice so etie me Mr. Justice Boatin otie me from Germany Mr. Justice and then what to say ɔse papa I'm blessed this evening Mami Gislin, etie me from England. Mami Gislin, you pronounced it. I can kind of comments, you know, from also warrior prophet. May God richly bless you abundantly. I love you so much, Daddy. Oh, Sister Gislin, may God richly bless you too. Obia for the comment in Embra. Mami Connors also in the comment every UK up. Also, Papa. You are blessed and you are powerful, my holy Papa and my holy prophet. Mame Yehua Ishra Bibri. Meba Ike so and in the comments yapa also Papa God bless you. Great teaching, warrior prophet. Eradi Ishra Bibri, Neradi into 2 anamo NCE, Obibia Wuti and Ned spiritual warrior news. Mamma, dear Debra would dear Esli Kurin, Yadisum Cassia Bon, and Eba, a dear Bia and better social media, be with us soon ashed you. A dear better one pay, you be with us soon ashed ye, a womb, Naya de Hon Cassia, but also to me, I then. Abel, ade bia ebeto so e social media no ye bebo ewura sunsun mu na ye behwe ho ade
na yɛde ɛho kaseɛ bɔ maame gift say God bless you daddy maame gift wotie me from New York maame gift Awurade ɛnhyira na Awurade ɛntutu obi bia anamo ɛnsi yie adeɛ ɛtɔ fam a maame yɛde bɛbrɛw ɛwɔ warrior news so ɛyɛ spiritual news yɛka sunsum kaseɛ bɔ ɛwɔ hɔ wo bɛte wo ho asɛm ɛwɔ yɛ warrior news yi a wɔnte aseɛ no na watɔ petro na wakɔhye ɛpo Awurade ɛnhyira sɛ wɔnte aseɛ a ne yɛabɔ spiritual headquarters anaa spiritual court na yɛakɔdi asɛm no so ɛyɛ dɛn ɛwɔ hɔ Awurade ɛnhyira bebree. I love you so much. May God richly bless you abundantly. Stay blessed. Isra bebere wa ya mudi sunsum ni ama edi agoro na ya mo hwe mo so yi wate Everybody ensiro bibia na everybody tutu bibia na mo ensi warrior prophet de wudi na chia na wadwe adwem papa the moment ya wudi ma chia badwe adwem bone no everybody wo ye bibi ma wo na me bofo no so dinde bofo pani Metatron and point of correction bofo pani Metatron wo nsi wo ba so wate no ema bia bayifuo se bofo pani Metatron esi wo mo so mo bua Waya bofo wo ye bema no yo genti wonsi wo baaso Mami obe wo de na ye tigare Ye de wuti mi medada ye susum ya akasi e be hye ayera Osofu bia wo so yesunsum so de sofo adom entimi ntinsi ne so ne bofo ne nkane no woboa and now the pillar of the pillar of fire what drew much what your kodam to be and say your fire that was in you and you want I say the Sumina Swadi be I want to say so Yami and was soon Yami one who couldn't watch and what Jaya San and there will be now watching a woman be super.
dua mako enkotwa brode ade bia wobedua no wobetwa abrochirefo nso ya mo mpe osofo ka no kore wate aya masom ya mo hene Sumu nyamia no asum ne yie wate mo attack Christianity asofo mo attack Christianity nyina mo ma ye hunu dia mo som na ye mo hunu dia mo gidi na yese mo the Bible na mo ka Bible ka no che mo ka asem kaka ya me se me ka chira mo so ba be yi mo to Eradi Ensira, that's the name of the Stables.